no panonsia abogana de shima mamuni na chima makwaba de bahin kan 93.3 FM so ebre aso sensema do apregu omamu de ensa so edikan editie ne asia adwano pai de babesumu sa no panonsia akan kase ensema edinam ni na no bedi achi e Facebook live any YouTube nso onsa be kaye nti so wa broche ko sovu so vote ho baby bia no udi achi onsa be kaye yopo ye dem obehwehwe ahenkan 93.3 FM na do adwenkyere afon me bekenkan amon uwia no ahye na afin so asan like na ya kona me pa cho sansu information centers bru aduonum kwa aduosia buno mantemu asantemantemu ene poemantemu wom so kase ni de ene ni hwamunti wom abomu trasikoli fan life de de nam bi ene se EPF panyini pa de ezusun bia basan kabaya obo ade ne pa de adum Ghana nina no ka wom mu akontaye enche Ghana fo Sanso ana sanfufuro mu awo bete maami bia eba no apomode adwuma ya wakwadre mu pa wono so se watesa ban se school feeding no watobu wono so na owo nkyerɛkyerɛ mu omai mu nsɛm ebi kika ho ya betra bosompo akobi man so na uko Nigeria uko school pon awdromia akyerɛkyerɛfo ne asuafo no sɛ meken Nigeria mrahye bdefie ayemra ama kyerɛkyerɛ ni any school ni edentia Ghana de shimamba ene anapai Ahenkan FM nyambo a wochena ye bo umusi ya de dwumadie bi ebehhehye sobre sefatamo midinchemu beba rich drop natural mineral water yensu kroje meka so bo ade nsa no angaza eno maye no kroje emunso hwam kama obubo bia anope ko hwe kaase ko na bobo yako womo suagum sa adentia yensu panti ananso apebianom yedimu nsem ni na ebeba besomo na me din kwaku enin kusi buadumene afia ampofowa Ghana de shimamba ma yenshansam no asese Ahenkan FM edem Mame baku eba no eye psychologist sociologist wakwadiri mu pa sitna mu nsam ena afa so kura no wasanso eye apomuden adwumayeni ye ba na apomuden nsam a wakwadiri mu pa Reverend Prof ya Adobia Owusu wode nsam bia tudwa ya wo kyerem se ena no adaka trafo a wakrom ha sei se school feeding program no sika bia wo mu ede eto kwada bia triso no se sika no waso wo hwe no mu page mu na wo ma ma ban no so se we ye free 97 pesos de yakwa akogina 1 cedi 20 pesos na 1 cedi 20 pesos akwa akogina no akatrafo nsa cha feche won mu mpene na no mu na mami kire mu se ya no kure woni akatrafo ne ya adwen people esanse mprempren ya kasai enioma soro se ne esi atie Professor ya Adobia Owusu cheche ni nsemu en wo kasa se wo se wo de 1 cedi 20 pesos be ye aduane ama wo ba dia aduane nya de se be ye de enkase be ye tayo ye nya nchempo ne de agumu esanse 1 cedi 20 pesos no entohwe ewo edwa hodro eso woto ane sabsu bia ma no wo chem se pese school feeding program ni gina pampe se boto aya hye emu aburo madea ene ya wo sempanifo hwe na sika no wodi bi eka ho esanse nei ye dwa hodro so ene okwa achemo da kura se ye ne omabo de wense untibi no watobi enu nti se koba ne se ye de 1 cedi 20 pesos to akwada bia trisu a ebe ha adwe papa ebe ne sa ketrafo no mu no aduane no ahomeka ene ani gya so mu de no aduane na nkaja aduane ne ye da ya akono no enya de se ebehuru ne sa enu nti wono so agina mu bi aka eri achira ben se emprempre ya yetimu asetrem ayeden papa enu nti won hwe na won to buonim kakra wose ewom se another 97 pesos ena ban atumo wahuri ekwa 1 cedi 20 pesos chese nsa achira ya ba na so nsa achira ya we die
Fenyam sanka woman to mukra. Enunti was rapapa sabano ensha asetna ye womu sensei. Na want to abuano emo. What one in some subiamanu watcher say. And kwafo bebre yam ya ketra fonso. Ebi chese musika bebra kem. Ya eno so abano trafechu wontri ai. Enunti eno so wojina mu ayentem jinafo. Aka kira bani se was rapapa. One shana one tumu na afe womo musika keke mu onso no wonfa ni nyina ma womo si wode ma womo na ebua maka etrafo no so kura pomode agina so ye woma adwuna sisi so na aduane asafata ya no ade amankwada no. I think that we need to very much appreciate the jump that the government has made from 97 to about 1 CD 20%. That would be a huge jump, especially also cognizant of our current economic situation. But when you look at the realities, how things sell in the market, etc., and we're also looking at the fact that these caterers, they have to earn a living from what they are doing. They would be employing people. The Bible says that a laborer deserves his or her wages. So that money is still not enough to give a nutritious food for our children. Nipa wotini kai abano asitire mu nsam woni mu nsam ye pa ena wasanso aben ewa pomode adwumaye no emuento a public health expert Reverend Prof ya Adobia Owusu na ma mesa so to an nsam so bioma no wachew say ohwe school feeding program no a trimupo ne botaya na etachire no na eno ne sinka ya patamu ye nkura se aduane ane ye de beno amankwada no adie eno ntinkanuane na ye beto no hancheche mu aduo watwe 80% no ebe free ya number ya dua na ya teso aba no eno na nke ya ba ba yusuo nanso sese adane ampa ho abam ya sese no anuane fa no ampo no ye no emu se ya krabia kra loka nbu yani ana feso entoso krampo no eno so kra ye kra ne ya ba chese amanioma ayesi one time entitirimu pa aye papa kufuo edita adwumadie no achi no ayira enchenso ayira ne da ye dugu fam ne atiatia so enu ntimbrembre woka ede akira ban ne se wonhwe no wonko dada no ho tirimu pa ye de yesa aye school feeding no no wonsan kwa ho nanka wo monhwe se ye bedua nuane bebre ka planting for food and jobs si enka obetumi aboa pa o enti senka ye dua nuane no ewo ye yan potam nka achem da enka ye dua ye wo ayi kese farm kese ye dua nuane a enka potam ha se wo mo ye school feeding no wo matumi akọ no akọ aduane e ba ne sa sikatua bebre nhye danim na so we de se ye jakuayo ene ye to bibia adango kura ne boa ye denchen ne boa ye dene se ye to bode to banche to emu to bibia enu nti kura ka ho bintra se asodie eda aban so no enu nti be ya akomra fom nank won hihye nioma papa se ne be ya ebetimi ahwe ma school feeding program no ebetimi agina ye nanka aduane ne mamu no etimi akohyew nanka ketrafo no so enya ahunhare kakra. We found from the literature that the initial concept was that about 80% of the food that goes into the school feeding must come from within the communities, must come from within our local food products, ingredients. So if you take the Kwae Bibrem Achim area, Kontombe, you should go and find it, and etc. But right now, we have less than 20% of the foods that go into this school feeding coming from our local food products, a lot of imports and etc., which doesn't help us. Nipa wotini nkaya bano aya asitina mu nsem wa the papa medical sociologist wasanso aya public health expert apomuden nsem akwadiri mu pa Reverend Professor ya Adobia Owusu ade bia wo wiase omu awudomienu enipa akra yesi o ma odomienu utumi ehia obi obolga na ohwe nanu hwe ni tipa agwedie ko menza na ekoyi enso begom na nyono a ade ntoni ni dinse na obeti so bi ka wiase nyame bo emienu sanso na ba na nyoma yankase ade anim de ne adwen yese nipa na enu nso o ma odomienu eno na obeti original China
ɛna afia ba na ɔbɔ ade ne pa nso de adom ya ɛno so guma awdo bebre na ɔbɔ ade ne pa de adom ye no Ghana obo man mu a ye wonoma bi ti se nnua ensuo ye wonoma bi ti se abotan ye wo kyese nnuma bebre ensase pa ɔbɔ ade ne pa de ahyehyɛ nnuma no mu no gold ne silver ne diamond ni na ho no mo sa nnuma wani na Environmental Protection Agency wo EPA Executive Director Penyino Tiano Dr. Henry Kokofu ese sa nnuma wani na ɔbɔ ade ne pa wani na no ezusuya ono no de ba ne se aban no eni nipa bia oka bi ewom ana nipa bia na sede wo so hwe ebon wo ban toton nneema ama de ye ton de edidi djuma de edi yese no sa nkofo ni na mfrasie mu akonta ama Ghana wo bo ade ne podi adum ye ni na ho osi titru eba no kwayo nsem a enu no enua ensase sa no mani na ommebu akonta osan to aso say ye mantem potem esuesu awdo epo osi sa ni ma wani na mfa so Ghana nya free so no empinifo mfra se mebu akonta nche Ghana fo esan say ye japade no chirema osi akonta wo se empinifo bu nso mu bu a wo mu ma awia mom na Ghana ni bia ehu de ekone de eba efa obo ade ne po de adom yen na yenhwe sika ye nya film na yensu ehu de ebenya ede aye ntumduma Owura Kokofu eto anezems no osi hu be hia papa esan say obo de ne po de adom yen no awurade si ye ka se de amanfo bi didi fa ho na wo mu akonta obeta wanum ti se de ati asanwanwa enu nti ana ama okasa no yeni nkuta ho na yimu akonta emfa ye japade a odomankoma ba de dom oman no na ehwehwe ni nyina na yini maako ye bu ho akonta fe na ye ka oman no japade na oman ni sika semani etime de kan ho emra ye wo mu sisi ye ka oman ni sika na ni nyina so a ye si GDP about $70 billion ni ade cheso oman ni sika nyina ye ka adwa ye die ekoba ekika ne ma bomu kakra ani sika de yeboto mu de da bank of Ghana ne ya ne ya ka ho asem enen kuntabuo no atra afri ho akoduru environment agriculture sea ocean ene niema hodo a onyankopon de dom ye wiemu niema nyina no ese eboa no ne ebu ni nyina ho akonta efise ye japade Owura Henry Kokofu esa to so ka biem se Oma Ghana atimi ye wo enuma bi won ma nyame de adom ya omanfo bi sawon kwan pa na o se obi adwen ko so na so on de na adwen wo so pan to kama obi ate ene se o se anhwan ye anhwan ye o ma do bebre ye wo clay ene anhwan ye disi dan de ye nyoma do di twa blocks yi ni na ho na o se titru de statue no clay no ene de keka no o se omanfo bi didi ho papa na nso mu mbwa ko ntaa bia nkyere pani bia wo man mu enu nti onu no Owura Henry Kokofu ye EPA for penyin pa no o kama obi bia tiase so yo hino so ya ban penio so ya MPO so ya DCO so ya assemblyman so ya Ghana ni nso ne de sa dwumadi a shonsa ane de anhwe bia shonsa ya de clay bia shonsa se hweso a o se sa numa we nina no mu mfra se mu akonta esanse sika wom pa ma o man Ghana na nso hu ba bia sika no ko eno nso o kan kire mu sei nanu yakuhu lithium eni bibia clay na tie ya de ye enwene ade nyina ni nyina ho obo nsa na nwea keke ya ye hu ni se ye keke ayesesa de sidan ni nyina sisi ebu ho akonta eno ana sa abedwaku ya fa to ho so na ye ne kakrakra na ebusa akonta ase ye de a ye ntimi nyamo sentrofo ne de obofo wo efise mona mokote na makoka sema hu ni ye na manti ni ye ebia na enye ne boni mu ananso de mu de betudwa na anko wie peye di se mani sem ye ne mu nyina na edi dwuma ne de a ene mu bu akonta na nti ase wo na hunu mu so asembe badabio ayemfo me jecha mo eni amuti ye Executive Director ma Environmental Protection Agency EPA Dr. Henry Kokofu Yanko ya nim nansa ne abeto aso no ma yendidwa ya monka ye na afe yanko ya nim Ahenkan FM Yofa Champions League no final commentary no ya de hwehwa so nyame adoma ochena memenda 10th June 2023 enumre nonso ebo 7 na yedim ti o ya boya now ya girl
nyame adoma ochina hia yen ewo the Blues Pub and Restaurant na yen dwangumu na sa match no yen fa ho commentary emre na we no eye Manchester City any Inter Milan ena edewen tam so ewo Ataturk Olympiad Istanbul enuti bra na yaso yantena the Blues Pub na afe yama live commentary u tie no na u jigum wani so na wo hwe ni gboyi ubekwa akotua true cd akwawe ebre so akohwe wani so bo kra de den so ase chesen enuti bra na be hwe ni free unkonkotua gate fee bia wo ba bia bra na be hwe ni free na yenko ya ni mu amope football no sada no duru a wo chena bra ope kura ba mendidi esanse aduane de bi wo ho pa the Blues ho aduane wo ho oh fried rice ubenya bi di pizza noodles macaroni no ubenya bi edi ncheches nyina ebi ewo the Blues Pub and Restaurant and afi ba the local no so ayen ye die banku ene nkwan pepper soup edi tiosafi ampesie konkonte omutuo ni nyina so benya bi ewo the Blues Pub and Restaurant enti utie commentary hwe wani so no na afi udidi aka ho ubusa sa the Blues wa he maybe ananu yakoye no achem abuabo Presby JHS nche hono a sakasaka park no ugina so na tu wani ntenten so abahu se the Blues Pub and Restaurant ena ewa wani mo no enunti se upe order bi aya 0246 970146 0246 970146 na nempanifo ntwetwe ehun komo nipadua eya fidie na afidie bia nso na kande a etumi mani ya dwuma ye se bia afa moto engine na aka engine ewo so onya oil ewo so onya petrol ana ewo so onya diesel wanya ontumi nya hwe sanso na nipadua ekuta ye eno nso eya fidie na pe akande bia ansa na etumi adedwuma eya anade bia me bompa se me yema nka ohu de ekoso o widiem ana oni padua nmu se de okasa wakoma ebo se de moja ne koba se de onsono no okasa ehu nyankopon hu papa nanso nipa moja din mafunzane sanwuma weni na nadwema so enso nama onwe na pomde hu ena ade bia na otam ne nanum ha ade bia na otam ne nanum ha ayase ade sisi poison no wo yefunu yire ho nedwagum nipadua no ade eboa ne kase pa ma ne didwuma nya hoden eye nsuo enu nti ene ya bu bebi se nsuo eye nkwa water is life enu nti me pa twa se wu num nsuo a hwe nsuo obanum ni ye akokoba santi no esukom so de do nsuo bia benum but mesrew eye anom papa no ne nya ahoden nura nsuo na na se nipadua ni hia firi nsuo ni na ubenya wom ene nsuo bako a Food and Drugs Authority ene Ghana Water Company Limited ahwehwem agye atum se eye enu nti nipa ntonom eye Rich Drop Natural Mineral Water kane no ne afa no Rich Ice Natural Mineral Water Rich Drop Natural Mineral Water egudaso na mesi anopei kohwe sisi cars yi die 20 eni abobo yai ekwa ebeni adenti anso ni nsupa ede ne bo da fom enu nti utosa wo ton bia o to aton osu benya kakrawa anya ode bepodwe fa zonti ne digwa enu nti Rich Drop Natural Mineral Water de obi bia me kan fama no obe adwumadie bia utobia na ode asoma wo no enimguase de enimguase onji bi da Rich Drop Natural Mineral Water ne nkrabata ne mienu baako ewo kaaso CP ena baako nso achem aboabo Peace Town achem aboabo Peace Town 0241 666 508 0241 666 508 and 0555 250 872 0555 250 872 baby o shebia opebia ofra wombetumi extend aba honomo nanso dan ni potem die ya agi abodo Rich Drop Natural Mineral Water always rich always pure Jenkwa yenim ewa na panonsia akan kase bono emu Ahenkan FM edem baya na watwe mienu anie na enkofuo bi asori wo krom ha
Wama mo kwa strike de doso pa wama musu akatua doso se dan se alo ajaje fo kra pejo mumu nanka GBC fo no mun ka so mutiri ho Ghana Broadcasting Corporation for GBC wono so aka so mutiri be ya na watwemienu ni wamo asem wamo ka nyina ne se Fair Wages and Salaries Commission wono mo tete wo market ya so ala wanketembo aga bia ebese egu wono market ya so no enkofu ese da bi da wonum ebeyi afiri so ya no nti wo mani fechiro mo ho papa ene e complain hodro no mo yede ma National Labour Commission apade aso ya ne se wo mo hwe no mo nka asem bi kire Fair Wages and Salaries for ne se enioma no mo kire wo krom ha no enkoyie enu nti abeya wo mo hwe na bibi o ho no ese wo mo ye no wo mo nka ho asem enu nti ya ka sei National Labour Commission for NLC for Wanom ake kansem wa bomu eka ade akire Fair Wages and Salaries Commission for say enterprise wamu kika nyoma mbomu wamu mamonefu no maako du 14 days so wamu nimna sasa akatua nketenkete lawala wanse no alawala wanu wo maye free GBC adwuma efo no akatua so no manfa nka ho a wometo omudri pa wo krom ha sei entiane apadia so yo ena eka kire safo esi wo mohwe na wo mu emfa katua no de wo tete ya no emfa nguso na se ekrom ha no mo no se ye oni obi tenase na wo ka se akatua we na magye ena ono so ati ase awia na chese makọ entiase apamase enti se ba ne se dipa ne se masasa magye a ewo se osan ne wotenase biem na wo kire se ABCDAF genti ena me ba bayi alawa na free so we dia aya GBC adwuma efo se Fair Wages and Salary for no mo ne o man ka hwe eno ane se o mayi allowances ne free so na sa ejinasie ya National Labour Commission apade so ye ede abanam so Emma General Secretary the Public Service Workers Union Owura Bernard Ajay wono so aboninsam hia de ama apade so ye se ma kire se maniku ye ho ampa ma kire se pani di pani eya papa se ma hyenkofu esi o mo fam sika emfa ma wo mo na Owura Bernard Ajay what one is subsubium chem say one of the ohuru ni say Fair Wages and Salaries Commission for no one person ye chinchina twan one person mo ya ka ne se kokoti na one mo ya bo mani to free ayi nkofo allowances free o salary so na no de emfa emra kwan so Owura Bernard J ebo NLC for abaso no en wo kire mu se wo Labor Act ni mu kra no a ente sa woni obi kwankunya sie se mema usika we allowances we na mede be ma na se wa wo transika se bia alawa no kra dos no do ntimpese me yibi free so a e wo se afo no ani omu kwankunya sie na wono mo gitu mu ansa sentiase ye adwuma ansa na betimi ye free so wontimi fa kokoti ni mensam enka se chenchina atwa me kwa ye free so wabra nipa na wodi pa ye adwuma no wonim ho baba woto ne nsam so biom kire mu se ensam wa National Labour Commission for ato ede amane Fair Wages and Salaries Commission for no wo hwe ni mo papa so mbedi so fenchem wo mu ni so no mendi so kra no emra ebetimi adi wo mo. What Fair Wages had done is to flex its muscles, to unilaterally take away allowances that were duly negotiated, which is protected under the Constitution of this country as well as the Labour Act of this country. So if they have issues with the allowances, it has been negotiated. It was there. So it's only for them to write to us, tell us they want us to review these allowances. We go to the table, then we negotiate. You come with your arguments, I come with my arguments. At the end of the day, we will have an agreement and then we move from there. But the labor law clearly frowns on any institution or individual, irrespective of your position in this country, to unilaterally take away allowances that have been negotiated and part of the conditions of service of workers. The workers themselves even cannot waive it off. No worker of GBC can even say that I'm waiving off the allowance I have. Nipa wuteni nkai waya chochofo penny at the Public Service Workers Union. Owura Bernard Ajay. Afi ebusia ye ko obi manso. Ahenkan FM. What wasum? Afi mpinu ni dunkunu 2019.
se Ghana for ebekaya titu ni woman na wo abefo tinta video so pa no yebeka se ade bi ba beto dwa na eye obi awonwa na so na nsa nye ebinum wonwa esan se woma afamu pende no munim se koso pa ana woma akowura sa anwema no mu bi pende womunim se koso na eye school pon university sawodro no se checheni no beda na wamo apase won sohwe checheni no beda no wamo apase won sohwe ana so no da na u grade na obenya no no apejam eno ne ade ana ekoso pa nanso nyame adum BBC BBC Africa ena sanhwehwemu yi a womso enya ne tiese nwa bi san koso universities awodro titu ni Nigeria ene Ghana eno nti BBC Africa de tuomo so nhwehwemu anya videos ne ene mfoni bibia kama 2019 on man mu jam say dimayaw ya say sex for grade na sambeni na acheche for tu hu obi papa na young guy tumze no fast kra onya ne sa ne nana kra ya onya ne sa enzo obeso ojini na ntem srade na wamane ni position na ni grade no wamana pass ana wamana konanim entomunya sa video so ni na ma ne beto dwama eye ni wusam ema titru acherechefo a ewo universities awodro eye ni wo pa na sa sex for grade documentary ya BBC Africa eye no womo ye Nigeria ene Ghana na Nigeria for there no 2019 a won be yi video ni wie no ana mnahye je face dabi ye ntama sa ni mguase adetantan we nkoso entubo se tit papa penmu pa na wama young bi wakoyi ni nantem sade no pass no wam na nipa ne trimu mobil omi onim he yama ni grade fefe no de tiama tie no de hadwin no de senior mo mamu enu ti Nigeria parliament se dabi wo mo mprensa enu ti se making abra document ni beto dwape eno mo ye homna se ye wo mo propose se enye mra emma saade no ti ya teacher ni se oni school ni ye saade no na wa mana paase a ne ya gina so atwena no enti 2019 no mu fra sesa mu yesa emra no na wo ma ye edi wa bobo afide nyame adom abro ipuma kwan mu sa sex for grade dey lo no mo ye wo Nigeria no omaje atum a emra no de wom ni say oye teacher ni wo university ana school pon bia na oni school ni kokoda se wo ma na pass anane ni grade onya no upejama ebia DDD upejama ko AAA adentia na denti wo mo chumo saa wo saa nyoma ni mu a utitani no wan koda fiase kra na nyemfie du 14 years oba kodem nti abusia de ekoso ayo bi man so Nigeria no sex for grade documentary na babontin no wo mo agina so ayemra aye titani ni suani so oyesa titani wan kokra na nya 14 years ewo prison. Ma yafa mafo adwenkyerembra Facebook na mejire Steven Buachi wochiayen wose wo hwe etie live ewa wasa ekropon Western region one ya akoto factor eno wo factor wa ha ena feken kwadwo enso edene diaba wose omayachi o kasiabon ejigum ewo esuo yebo a kwada so yedase wose Ghana no nyeni pa ba akopɛ na betimi apeja yenyina yenkambom Blazer San 2 PM asante mampom ono nso se no matter what her situation ayire said ye ben kra no a NDC also omu wini hands down ono nso de no ena Fidel Hayford ono nso de ne dia ba se ochia na pay ono nso ya politics saa ena Miskos Pelele so diaba o say fantastic news happy birthday enkoma Paul ene Paulina omo wo takwa tamso ono so de eno no yenjina we sunu